Asɛm asi nti na mekaa sɛ asɛm asi no. Deɛ asɛm? Ma nyinsɛn aba. Wo se? Nyinsɛn aba. Wo ne hwan na nyem? Ka sɛ okunu ho ni hɔ. Na ma na na ma obi a me ne no kɔ line. Wo ara nim sɛ me ne akɔya no kɔ line. Wo nipa yɛ ade ne brɛ me. Ah Franka w'adwene sua o. Ama dɛn? Ah wo kunu ho ni hɔ na me mpɛ obi mbrɛ wo na ɔndɛfɛdɛfɛ wo kakra a woatena hɔ ara nyem. Mma matena hɔ nyini sɛ na adɛn nyinsɛn na ɛbɛ ɛbɔ nkaeɛ sɛ anka obiara bɛtwe ne to ne to akɔ obi a ɔmpɛ nyinsɛn biara ma. Nti nka wo protect wo maame panyin mu a wo wanyini aduru sei ah na wo sɛ wohu sɛ ɛnyɛ wo kunu anaa nka even kora wo kunu ho wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ ka ade hyɛ no sɛ sɛ asɛm ayi a wakɔ akɔfa abɛyɛ maame wakari wo cross o. Ama ah. Ama me nua no sɛ wo na wode makɔ nsɔhwɛ mu ma bɛka akyerɛ nti boa me mfiri sɔhwɛ no mu a deɛ ɔka kyerɛ me no no. Ah, ɔma di ho yaw paa o. Na nni yaw na mmom sɛ woyɛ ama kasa mu so madi ho yaw to na sɛ. Wadi me ho yaw. Na sɛ meba a wopɛ sɛ ɔtwe wo ho san ama. Ah, na metwe me ho san sɛn. Sɛ me nsa bɛhyɛ w'anum susu teatea me. Sɛ sɛ ɛɛ nneɛma yɛde protect yɛn ho abu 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 ɛɛ nti wɔanhu bi akyiri akwan. Sɛ sɛ nyinsɛn wɔ wode fine. Nti wotwɛn ama wo kunu akɔ aba abɛto wo so ahyɛ deɛ woyɛ yi. Menim deɛ meyɛ nti na mese. Maame wai, me nsa duru nie, me nan duru nie, mahohoro. Wo nana wo wo so wobɔ birimbirim na mekɔpɛ obi brɛ wo sɛ sɛbi na nka sɛ obi hyɛn na hu sɛ wo so no woyɛ ɔbaa, wate nka nyeraeɛ. Na sɛ woatumi atena hɔ anyem deɛ a, maame ayɛ w'awasɛm. Ama! Ama! Ii na girl wɔyɛ fo saa. Ii dabi ebia n'akoma bɛba fam wode ma menkɔ dɛm n'akoma ba fam a na wei deɛ ano ɔden. Wode nka mede fa he ni. Asɛm bɛn na woreka kyerɛ me no? Ah? Asɛm no a worebue no aka kyerɛ me no, ɛkɔ w'anom? Ah? Dabi o, me menni ha, matu kwan. Na wo koraa, Franka, wonim sɛ me metoɔ no, Menyɛ bɛɛma a me mɛtumi ne wo ada ho wanyɛ me ho ni hɔ mentumi ne wo nna. Tumi ne wan nda adɛn mpa no so na ɛda no yɛ nna. Na yɛ da hɔ a mede mede mɛ yɛ atua mu da. Ɛnneɛ mfa ho de dɛm a ɔne yɛ da na dɛm a ɔne a ne yɛ nyim ti me nyim. Ah Franka dabi asɛm bɛ na wopɛ sɛ ɔka kyerɛ me no me me ne wo nnae wo so wo nyim. Me se me nyim. Yesu maa no yɛfrɛ no sɛ wanwo. Eh dabi. Obi ne ne da. Ah nti sɛ ayɛ Mary anaa. Ah. Dabi o sɛsi ah hwan na hwan na wopɛ kyerɛ sɛ ɔne wo nyim. Me ne na nyim. Enti sua mpa sɛ asɛm a woreka yi, sɛ nka mɛtumi akyerɛ saa asɛm yi mu akyerɛ obi a, wobɛtumi aka saa asɛm yi akyerɛ me? Ɛnyɛ me na nyim. Me ne wo na da sɛ woyɛ biribiara nti me ne wo na nyim. Gye tom. Na me ne wo ada dodoɔ, me ne wo ada sɛn? Franka, meware wo a mede wo bɛtena fie a, wo koraa wohu sɛ me ho asɔre da. Deɛ ɛba ne sɛ na wotumi ka kyerɛ me sɛ wo ne me na nyim. Aa me ne wo da honhom mu anadwo. Tie nsɛm hunu kankan tantan bi a ɔka kyerɛ me sɛ, eh, Be careful. Sɛ ebia wopɛ kwan bi na afa so apɛ sika a, ka kyerɛ me. Mempɛ sika biara, obi ne onyim a wongye ntum. Mennyɛ nipa hunu nso, meyɛ unwedded wife a wɔahyɛ me ka ɔayɛ me biribiara. Me ne onyim nso a wongye ntum. Sɛ Franka wotumi nye mo deɛ a, na it means sɛ sɛ obi na ɛne wo akɔda anaasɛ biribi akɔ so anaasɛ sɛn? Obiara ne me nna, biribiara nso nkɔɔ so. Na na me deɛ hoo. Mesi ahomakye biara, me ne wo da honhom mu. Maame na nyinsɛn wei deɛ meka biara sɛ wobɛkɔ kɔyi agu. Me ne wo nyim. Wobɛkɔ kɔyi agu. Me ne wo nyim. Wo ne hwan nyim? Me. Me ne wo nyim. Aber a me mehu sɔre so wo ne me nyim. Me se me ne wo nyim. Ma eh, nkeka saa asɛm kyerɛ ma me bo nfu. Me ne wo. Ɛnyɛ adeɛ koraa me bo bɛfu koraa, wate. Wonim deɛ ɛbɛyɛ, nti ɛno wobɛdi dɛ aduane. Oh, menya kontommire stew ne ɛmo koraa mede. Me ho yɛ wo na wo nso ɛ. Oh, mebɛɛ no anwummerɛ, mebɛɛ no anwummerɛ. Ama children ni. Yɛbɛkɔ dɛm na. Ɔsɛ ɔpɛ ɛɛ ne kakra. Mefiri natural. Ma gap mbra ɛnyɛ saa dɛ mo nkɔ dɛm. Mo fira yɛ. Oh yɛ firi ɛɛ. Fi a wafe o. Aba de a mo nkɔ yɛ. Ɛɛ wafe mi ɔho. Mɛ ehyɛ adeɛ. Ɛnna ɛbɔ adwuma ti. Animguase ni ba. Animguase ni ba. Animguase ni ba. Ma ware wanu me ho. Me ne wo nyim gye tum. Ma ware wagu anu me ho. Mesi me ne wo nyim gye tum. Pɛ sɛ ogu m'anim ase wɔ nipa mu. Ɛma obiara te me nka. Adeɛ na woyɛ no ɛɛtan. Wɔ sɛ wogyae saa adeɛ no yɛ. Me ne wo nyim gye tum. Sɛ me me mesi me me ne ne me eh ah ah. Asa me ba no ma sesa mo topic yi. Me kɔnkɔnsɛn yi o. Oh, dabi dabi dabi. Ɛyi. Ntoma no sister no ayie no wɔse ɔde bi aba nti nka mɛbusa sɛ wopɛ bi a. Ae mepɛ 6 years. Ɛne yɛnkɔ yi na kɔkyerɛ deɛ ɔpɛ. Ɛnneɛ me wura, mepakyɛw meba yi Anaa wo deɛ daabi o sɛ wo kunu afiri akwantu mu aba nti. Daabi mo mo deɛ mo have fun. Mate. Ɔne twi so yɛn twi so ade kora yi. Yo mate. Mate ɛne nua. Sundra nie. Adamfo yi asɛ ɔpere paa. Ɔpere paa wobusa ho. Ɔpere paa. Nyɛ ɔna ama no bɛtena fie a. Me na ma bɛtena fie a meka sɛ me wo ne no nyɛ firi wo ne no te fie a maka kyerɛ sɛ adeɛ a mempɛ na ɔba ma ne obi yɛ firi. Wɔkyerɛkyerɛ wakasakasa ho na ɛka deɛ. Me nso maka kyerɛ sɛ mempɛ saa lifestyle. Me na menim adeɛ. Wo ngye ntom sɛ me no na nyim. Masa saa nyim. Maame sɛ madamfo na menkyekye me kyekye. Ah wo sɛ dabi kyekye menka menka nkyerɛ. Ma menka de ne nkyerɛ. Menka hwee nkyerɛ na ɛgye twa so. Menka hwee nkyerɛ. Nti wagye atom. Menye ntom ba menka nkyerɛ. Amen. Ɔkɔ ɔkɔ. Ɔkɔ bɛyi. Ɔmo na meba. Mete sɛ wo frɛ me de asɛm me deɛ yɛ mma me nkɔ. Ama na me se ka kyerɛ ntoma wura no sɛ ɔma me deɛ ani yɛ fɛ. Ah woyɛ okay. Kyɛ sɛ me m'ani me me m'ani so abu awu meboa. Ɛnyɛ ne saa. Ɛmfrɛfrɛ me unnecessary call. Mate. Monkɔ dɛm. Yɛnkɔ dɛm. Ade du anadwo anyɛ yɛn ani ano yɛda. Na sɛ wopɛ sɛ yɛnkɔ dɛm. Ɔsɛ wafo kura mi sɛ wonkɔɔ dɛm. Wonwura wo kukum aboe. Wama. Oh. Kere nso ɔka fon ne wɔn akɔfa ne ba. Ofiri akura ase ntia. Ofiri nfɛ kura. Ɔwɔ gɛn ɔwe no. Ofiri ayi ofiri. Okura ho ni obesi do ɔno. Wonni baabi a ofiri. Ofiri. Ofiri kukufu asaman. Ntia. Ɛhɔ deɛ saa. Sɛ na ɔfa ne ka akyiri Kwame Appiah. Akɔ ano. Ah, na ɔfa ne ka akyiri Kwame Appiah. Ɔna ɛto yɛ soro ku 24 ku kuro yɛ kodi buronya no. Na so abɔ nyimbo na bɔ nyi huro nkurɔfoɔ bi no. Ah, ha ɔno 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 a. Ba masa. Emiri nyɛ firi. Ebi so nyɛ firi. Ɔde mi kɔ abɔnten aba. Wɔn ho aba nyim mi yɛ dɛ a mi na ɔnyim yɛ. Mi dɛ maka kyerɛ ɔno adeɛ na wayɛ no ɔbɛfa ho adwene afa ho adwene before it's too late. Mesi me ne wo nyim. Hyerade. Nyinsɛn by force a mede hyɛ me kura mu mi nim sɛ nyɛ ne dea. I still me ne ne nyim. Ah. Me ne wo nyim dea dɛn. Asɛm bɛyi, wo sɛ wowɔ asɛm ka kyerɛ me, merekɔ baabi, wobɛto me wɔ kwan, wode m'agyina ha. Asɛm korɔ no, ka kyerɛ me na ho, ɛna ho, ade asɛm bɛyi. Hmm? Wopie na Franka wɔ. Oh, me pie ɔwɔ fie, ɔwɔ fie. Nyɛ me wife, ɔwɔ fie. Na sɛ wobae kwa, woanwura dɛm anworɔ wo ho. Oh, mawura dɛm, mawura, sɛ mebɛduru anwura anwummerɛ o. Mebɛduru anwura anwummerɛ. Nti wogyina hɔ na na wayɛ ready sɛ wopie o. Ae, na mayɛ ready sɛ mepie nti. Bra, ade wei deɛ adi mu. Ade. Mɛwɔ sɛ meka kɔ so, me nua bɛrima na obi di di na. Wade, deɛ na ɛkɔ so, sɛ biribi ni a ɔsɛ wo mama so te. Ɛn, deɛ ade ankasa na ɛkɔ so. Bra, wotuu kwan. Adɛ hwan a? Hmm? Hwan a? Wo yere. Adɛ ɔde obi ka. Ano ne obi akɔko anaa ɔkɔdi obi atɛm. Anaa wɔku Bra, nipa. gya deɛ ɔkeka no mfa hɔ baabi a wotuu kwan. Ɔde wo yɔnko bɛrima abɛhyɛ dan mu anɔpa osi bam, osi ne so, awia osi ne so, anwummerɛ osi ne so, anadwo osi ne so, gye kɔpere nyina ɔde ma no. Sɛ ɔba wohu sɛ ɔnyem anaa ɔnka nkyerɛ wo. Me, menim sɛ wɔnyem. Afe a waforo wɔ fie ha nyɛ agorɔ. Hɔn. Nti me me mehu yɛ no asɛ mehu mehu bɛrima korɔ no bɛɛ asɛ owurawura fie ha sɛ ɔkɔ wodi one year owurawura ha bɛɛ three months mu na me tii no ka kyerɛ no sɛ adeɛ a wɔyɛ yi ɔnhwɛ yie na ɔyɛ ɔbaa warefoɔ. Na area ha sei deɛ ntoro nkɔnkɔnsafoɔ nko ara wo kunu ba a wɔbɛka deɛ ɛwɔ mu ne deɛ ɛnni mu nyinaa. Asɛm a wo yere bue n'ano ka kyerɛɛ me ɛde ne nsa du sii ne bo sɛ ae yɛka bɛrima wo woyɛ bɛrima wo ahoɔden bɛn na wowɔ wonam hɔ sɛ efunu deɛ na wotumi yɛ. Na me ah, kasakoa kasakoa yi a wɔkeka kyerɛ me yi deɛ, nka ɛbɛyɛ anka wɔnsi me pi anaa wɔmpa ho ntoma. Wɔsi me ngya deɛ mekeka no koraa no, na ɛnyɛ saa bɛrima no anka ɔno koraa nka ɔnim sɛ sɛ ɔwɔ atenka. Na ɔno koraa sɛ nka ɔnim sɛ ɔyɛ ɔbaa a ɔno so no ɔbɔ birimbirim ma ɔtumi sɛ biribi awura ne ho. Ɛna me deɛ meka kyerɛ no sɛ adeɛ a wɔyɛ yi deɛ me kra mpɛ deɛ wɔyɛ no na wo so mebɛtena fie mafa wo sɛ me nua bɛrima prɛko pɛ ɛsiane sɛ menya asɛm bi a wodi m'akyi kɔ ɛna ɔtoto paapaa so toto paapaa so a na agya me deɛ megya ne ho kɔ so ɔbaa si bɔne kwan so a Woyɛ no dɛn? Akyerɛ wate bi ahia. Te sɛ woyɛ no ɔnyim o. Wɔnyim. A me koraa meka kyerɛ sɛ nka wɔnyɛ fast na nka wɔn clear ansa na waba. Ɔho. Ɛsɛ sɛ ɔkɔ one year mu nie. Menim so ana wo ada na wokɔ no wofaa no. Meyɛ franka na ɛka nsɛm wei nyinaa kyerɛ wo. Oh. Na kyerɛ sɛ me meni hɔ no, Franka fa bɛrima foforɔ na ɔne Mese ne deɛ da. ɛyɛ me ya koraa ne sɛ saa bɛrima no koraa no ne ho koraa nhyɛ nkuran o. Ne ho mpo ntwa ne ti sɛ deɛ ɛteɛ nie. Ne ti mpo nie ɔne n'adeɛ no ano. Franka mewɔ hɔ a da a me ne wo da atopa a mebuo hɛɛ me. Ana ɛnyɛ wo berɛ atwa na me ne wo gyina hɔ yi? Ɛyɛ me a. Ɛyɛ wo a. Wotumi ne ne da paa wo ho? Yes. Ɔbɔ ne nsa ano. Ɔbɔ ne nsa no kekam teateam. Na Franka. Hey, you've made me laugh. Wɔn ma si o kyan. Gyae deɛ ɔyɛ no. Ɛnneɛ wo deɛ wonhwɛ me kɔ. Ɛɛ wonhwɛ. Na me okura me si me ka kyerɛ. Sɛnea wosi yɛ kama wogyina wei paa deɛ. Mewɔ abibiduro bi wɔ hɔ. Hmm? Ebetumi awa ama wate w'ade ne nka. Wosɔre ahomakye a ɛbɛyɛ se ama w'adwo nso. Na maame woka sɛ obibiduro me maka kyerɛ sɛ meyare. Sɛ menyare na mede Wo yareɛ no deɛ yɛate o na yɛ a na yɛbu yɛn ani agu so. Wo ah. yareɛ na wo yare no ɛkyɛ nkuro yi. Yɛse oh ebi yareɛ yɛtumi sɔ ano just like that na yɛaka sɛ ebi didi bi akyi ba wo deɛ no deɛ ɛyɛ omintimini. Hmm, mewɔ bibiduro wɔ hɔ a wo ankasa wobɛhu sɛ yiw woyɛ bɛrima. A wo ankasa no woda a sɛna gyae abibiduro no me nana na kyerɛɛ me. Meyɛ bibiduro paa me na mmɔ saa no sɛ wonim mekura me firi so. Hmm, nti wopɛ bi anaa? Nyame bɔ ɔkyerɛ na nka mɛkɔ me kurom. Hmm, na metete bi mmerɛ wate. Me ara mɛhyɛ me dodo ama wo. Mede bi resa wo. Happy, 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 happy Xmas to you all. We thank you for watching Chenchina Trying TV. Keep on watching, subscribe, and share. We love you all. Bye bye. Hello, lovely people. This is your girl Amatundra. Mesrɛ mo, this Christmas festive no, mepamakyɛw obiara nhyɛ ne ho so yie mma yɛn. Mepamakyɛw, don't drink and drive. Ɛno ne the most important thing ɛma yɛ KT crew no. Yɛsrɛ mo aa, Buronya yi a yɛredi, mesrɛ mo ɛmma obi biara werɛ mfi sɛ ɔmo bɛ watch KT, Kyinkyin Atwan TV, na mo asubscribe ama yɛn. Awurade nkɔ so nhyira mo na ɔmma mo kwa tenten apɔmuden wom, ɛfiri sɛ monni hɔ a, yɛnni hɔ sɛdeɛ Franka kaeɛ no ara. Yɛda mo ase bebree. Mwah. Merry Christmas and a prosperous new year. Mwah. Hi, this is your girl Franca. Wei de mo bibiara happy Xmas. Mesrɛ mo, me de megye mbro nya adeɛ o, me nkasa nkɔ akyiri. Mesrɛ mo keep watching KT TV. Yɛda wo biara ase. Bye bye. We love you all. Megye mbro nya adeɛ o. Megye mbro nya adeɛ o. And subscribe to KT TV cause mo ni hɔnom a yɛni hɔnom nti deɛ mɛtumi aka no no yɛda mo ase ɛne mo adwene pa a mode taa yɛn akyi ne mpaebɔ a mode taa yɛn akyi. Nyame nhyira obi biara. Afe sɛsɛ na moayɛ kra bɛhwɛ. Bye bye. Ahwɛfoɔ ne atiefoɔ, ɛyɛ me osomfo Tikuni Hello Babe Patro mma mo afehyia pa Patro deɛ ehia mo afiri ho ne sɛ mobɛ subscribe mo akɔmɛnte na mo like na mo ahyɛ KTTV Kyinkyin Atwa TV simply the best bye bye.